minro kakamio. Kakamempo kwa mwasi anansio. Kenkan Me, Kenkan Me. Adom sesreku si anansi munomfwe. Nansi munomfwe. Kenkan Me, Kenkan Me. Oh yeah. Sabre mo musafo nyina adwo ye mo nyina nso atenase mse nyankopon adom so odi na wotwe no odi achen ama yasan abehye mu bio e do ba de se papa adom 106.3 Kenkan Me dwumadi na se de monomono ebraso e de ebramu sabre abofo ay krado bedwafo so ay krado dwumadi a Ghana fo nyina agya tum se edwode demfo no size ni sentence so agi ba bia ende and then edikan bosumia yewuram obinim match no and then edikan na jese ya hyasie no so na se and then tosum yensa 2020 no ana yada so ewuma yakwe no no me amedi dwumede nanim mede brewe ene musumfo ewade akwa ewade difo ewebrum ewade senkani ewade akwa bosheba nana osei bonsu ena matrasi shan akwa anababo wiano yede bro obidum bi kokodu kumisu tachira yede ebro de nenden na womunsusu abedwafonso atnasi na jita ekama papa na meka se top man multimedia institute media school papa ba ko ban radio ni television hu enimde dia wakodere ni bia safa na nyina agina tum na se poso kan sports DJ ni nyina sports commentary ni nyina BPM marketing bibia o ni nyina ho okosku bia bewie no na kuta onsano adwuma but said the rain musi IC art ni jakunuma ni nyina mu ochre e ho no anyagoro wono so de twa wo mu nyina adodo ni nyina nti okon ma benya sanim de na etima boawo bamotia ne ma banko no mko nyina di ho adanse wo connection zogodan shi ho no ma drop udu connection zongo janshi ho no ma no fe no number ni 0244 022778 0244 022778 now set to me akano because say bit of Ghana goes for so ebo me adwudme de no so ebrewo enwoma na Facebook so live Adom 106.3 okwa wo sabetumi akan ho Facebook Adom 106.3 live afi Adom FM se say there you call DSTV and Go TV audio channel no you call so live I just say enya sem ketwa nti zera Adom de you call high make out say top man radio online no so afa dwede no eda peti babia de mayen afi Foster Radio Columbus Ohio no ba power radio Germany mem on so for de peti babia enuma ye di edidwuma no edira so ene brenyan yimano osantu ene twe edito ho below of Ghana languages for so netintin ya nyebia ya de brown na se de te no brenyan be biadro ni se wisi brenya ya ne mangene papa woja no na afi abrabo mo yedini na woni ni akira continue to coin onenemu a na okopie semenhye ofi semenhye no na afi anye yi no wode ni esan eba sa kromfo epeno ekono enti wode ni akire se obesa akrofofo so kura esina ni me bobobra afi eho na onemu okro no kwan mu no okoduru baabi a station no na okodi okotena baase ekonom ensa ema afi de ka ne tuja na daka de sika ne ni nyina na hodi a wapa nyina no esa free ne sa nti sesei onemu ya watena ehyenfufuru mu a wode ba kuro a okoso onim so kata wode bo direction be akonche wode ba nyina no nyina free ne sa aka natade hye no nko a ene kaska bia ebia obetua enpo ska won nkura nyina na ekoi nti eno ana bebe yedun no nti ehwe bedu krum ho a di ne besizi wotekam na ade san no ewo kwan so nti eniwa enima wore ho efremo bofa brenya so no ema nani ewia no nti enne nani bete no na oduru kurube so na ade na besie eno ne eba behwe enne sabri na yade nyina erebrimu odifo ba nyangopon ayino a ye kan se prophetess do bonito nisa no Mrs Grace Owusu Afeni Mensa
ya Grace Divine Healing Ministry wono na dano ewo ekonfi adanse ho na headquarters aso ekese mu pa esense wo branches wo bebebre na sede ye mami rade efanisa so ebana yaresa ebano huhu ogia na mefa so eya nwode pa iwe no se obombodin ya bibi ha na ofre no a obunni dinkuta ho bebo sanso so na dragon na oja ya iron breaker iron breaker the whole Ghana also the dragon, the great dragon back up, king of dragon na oja iron breaker aka iron breaker also atras also was Superman who na oyesu sumajuma edidi juma ofra senyene oya bedu sabri na juma penti wada so juma penti na edisabre mo akwaba na yabon tofa de na otwetwa mu no na yakuye ne de na de na troso Adom 106.3 ka se kosere bia no num pepepe for video to Adom 106.3 awoja fo mbam so mo akwaba na mbum dizeni o ya me Adom na wonso what to say Adom na radiasi yo sabre mi free mami so yen sebre kura yen hwe na otwetwa mu no se de bebe duye no brenya enna ma kontum na se de eto ni esu ya enti ye mon to fa kakra ni yen kon na de so ye hwe de besi me chia etiefo ina anti papa chosa driver bi time no we bie wo dia fa wonyo ko driver no so no so bie no more passengers no enti asem na nyoma bi hankrofo me da so bre ni america ne se brenya asam no ye keke ina no wase akoda ewo kamu wasa akoda kamu na ye mpo bedu ne be wie ne sen enu nti na wai baba nti ni america me bon to fa ne se sa abrabo nyina wo bonso ese wani da ho ene wo tumi etwa abrabo no so yese de bi afa bi ebo a entumi nka won hwefom nti brenya ende no dai no so ede bi bese ama bi bese aba ti na wura de kan se munwen na monso no wani da sabo wo munwen na mo mpaye man ko so him sa ndeze wo da abeko so him we de wanwen yo dai because be na me free na secret me na konungwa no maybe because it program was station me mudi na me no say na fame ti me do station no mo pa because me do nungwa C5 me bobit ni me say me si wa ya me si ya me ni akira me kwa sabe me nyedi akira military honum so ya fo no bia ho me kwa afem ko do last life enwura na ho yi say me say me chabu bisa brodo no obi otomo brodo say me ko C5 na no so won de bi high teshi no ye sabe so ko boto of me ko fa ka wa nti say o kan no asem no e asem nam nam agra me da wase papa me mu akwa ba bi o yeja kaka me kan say eniwa eni na raho sabe brenya de to no first the mechanic say ensana kan da na oda waka ni mu no stem me kan asem say ensa spirit then mo so obenu nsape ebetuma bo na bo yensusu a echirinso na obeda so what you say nti say ni pada se ni bia sabe bibi obebe so o ma woni yedan eda ho nti futo kakam de mani pano no okay ene neje say eyepa yedamase papa sabre na yede ene de no so etraso na prophetess Mrs. Grace owusu afeni mensa Grace Divine Healing Ministry e konfi adanse na headquarters ono no anafi king of dragon na oja onso e was Superman e hono di ne djuma e ne mpanifo yi na ehia e wa mo wa yenko na yenko hwese ni wani mawrefo obo pitrenya no na ka na de twam ana se de dwe ene e asem sebe adwudwu benya akoma egusi se fidia wotinu etuye brenya aye hwahwia ne kra dwane efinimu ena o dwene mitim se we party ye kra ne kamia mam kokonum science so wenya me kra bria idimechi ena dada me edeme ko hey timi kwabra brenya pa
the ben pa na me ho abetomi Brenya ebo pitri enya ne ye no na obia esi obisa driver ne no se ora enfa ni yeduri abrante yeduru bebo bra Brenya esi wode amemenfi ebisa driver no se ora epawatu pi ne be den na me ho ora bi a efe no pumpuni no etira kwan driver ne no ebua no se ora me mom de menim sa ora ya obusa ne ho asem na wo se oye adwuma ewen oye awerekacha panyin ewo kurom ha no adamfo arekacha na bi ewo kurom ha ebi a ono de obehu no ma menkoye makonta enwie na yenkoho ebi a no ono de onim no Brenya eho san kakra nipa no esi free lorry no mu no ewie no driver ne no ema Brenya ebetena ne nchen ewo afidie de nim ho wone no ekọ ne car ne wura no ekọ ewo krokese no efa baabi owie no ofa taxi ediko awrekacha ne fie okotoro no driver ne no amwan transekura oma wogina ntentene edi asem no eto na danfo nenim awrekacha ne no asi oni owura no enu ne fie na ono eno ye ne pani ewo dwom okofa na tade na osan efa taxi foforo edi kokoro no efa baabi a hoye fiye adan a yefe enkoa na ewo ho afie no mu enkania aso gon odua ehwiren edi age eban afa ofie bia ho waka emontin nyina so kota na abobese anadwo don duba ko de nanso na nipa eda so ebo emontin so apro taxi no ejina ewo ofie bia nim driver ni no etua taxi driver no ka emokoi awrokache ni no edi womanim eko ofie bi enim opem abontempono no okraman bi ebom age wonso nokwa na ehu okraman no eko so ebubom a emrante no so eko so ebopono mu afi wote enipa eni ewo ofie ni wote se opono abi afi obi ebisa se eye wo hwan awrokache ni no ede ahobrase age se masa mpacho ye ni kosini mako wenya hobo na no de no ebrel ofewura no atwentwen ne nase kakra wode ne nsa ebobo ne krama no apempem ema oyedi osan eto na no ebisa se ni mako na hwan bio na eka ho no masa mpacho e driver ni na ode ne baaye na ohoho yi ennim krum hampo na wo humfie sa driver ni eye madamfo enu nti wode ne ba me ho ebebisa se minim bebi a oti ana mumremu owura pumpuni eba ebebie tade abontempono no ema emrante basa no ebamu wode wonum ekọ nasaso edwani montenase mema munso ana eye ya numbi empo na onum bi enchenti wanum owura pumpuni ebisa ni makon okwanso fosi ni makon ebo ni die tiawa ensem titrewa okan no ani nia okan wo abontempono ano ho eya na owura pumpuni ewie nani ahwe Brenya kakra se ebia oyobia onim wana nanso wontumi ankai se wo hia no pen el baby ni makon ewie ni die no otoma Brenya ena Brenya ebo na mane yese owura me de minimo mi hia okrada odin keke na mate eme ya pise ma bese wonda me de Samuel koku Brenya amane ye de eware pa nanso metwa ne si ne ebisi bia etiri obeti nyina ntim asamu enumia etwemu nyina na mo semenhia na meti teacher asale enten ewo ho onu mpo na obo odi etire me de tu nanim se enka me pese me ba ha na me bepe pa bi edi empo na wakase senka me ba ha nka obedi nka atrew empo ansa na maba
sɛnea ɛbɛyɛ a me mayɛ no ɛmɛfiri mpaase nanso sɛ manhyia mmeranteɛ ɛfa me ho tan ɛka dɛ mpo nka wɔbu me kom ɛkum me ɛwɔ kwaeɛ bi ase mpo sɛ wɔhyia me abɔntene mpo a na ɔpɛ me mpaborɔ teacher ɛhu sɛ mekɔ soa ɛtena hɔ a ɛnyɛ adwuma ɛno nti ɔma ɔkaa sɛ ɔbɛma me krataa na mede abɛhyehyɛ wɔ kyerɛ akwan ɛne anɔpa tutuutu ɛna mesii mu firi sɛ manhyia mekoduru kuro bi so ɔso ayi na ɔfrɛ hɔ agyakobu ofidikafoɔ no gyina sɛ yɛnkɔ ne yɛnkɔpɛ biribi ne yɛmfa bɔ yɛ no so twɛdeɛ na osim efiri hɔ a ɔngyina baabiara biem agye sɛ bɛbɔ bra mesee mekɔpɛ biribi adi aba nanso mebaeɛ na lɔɔre no ɛnsi hɔ mehwehwɛɛ lɔɔre station hɔ nyinaa nanso pasaa nokwasɛm ɛne ɛbɛhyɛ me wɔ hɔ na deɛ ɛyɛ me ya paa ɛne sɛ leta a ɔde maa me sɛ mefa mbɛhyehyɛ wo no na ɛhyɛ me potomanto mu mebɔ abubuo na metwa mfɛtɛ ɛwɔ lɔɔre agyinaeɛ hɔ no driver ni ɛde lɔɔre ɛbɛsi hɔ na ɔkyekyere me werɛ sɛ ɔde me bɛba yɛduru aha no na ade asa na mebusaa no sɛ onim wɔ anaa ɔkaa sɛ onim wɔ na mmom bia na nadamfo yi deɛ ɔbɛhu no wɔ ɔde me kɔɔ ne fie ɛkɔbusaa no ama ɔkaa sɛ onim wɔ ɛne sɛ odi yɛnim ɛde yɛbaa ha sei ɛno nti teacher asare ɛdin mu nti ɛna mede wɔ w'anim ha yi yoo owura akwaba yaa agya ewura mu nso medam ase paa oh agya aseda ni hɔ ɛna nko ara na me nsa ɛka nwoma bi ɛfiri teacher asare nkyɛn sɛ n'abɔfra bi ɛɛba bɛbɔ bra na ɔbɛhwehwɛ adwuma na mmom wangyerɛ me dako a ɔbɛba wei mom deɛ wama ɛfiri me mu kakra anka ɛsɛ sɛ ɔma me ma no mmuaeɛ ansa na mekyerɛ no dakoro a ɛsɛ sɛ ɔba nanso ɛnyɛ abadada ɛno ntumi ntumi nyɛ ho hwee ɛna brenya se owura wodi bem na nsɛn mu ɛnam me mmɔden mmɔ nti nka sɛ manhyia mmeranteɛ ɛto ahyɛ me so abu me kɔn mu bɛn no agu afiase seesie a me ne wo kasa yi ɛno ho ehu enti na mama ba ntam yi saa nka menya me mbaa mpo owura pumpuni ɛsɔre ɛda mmeranteɛ a ɔde brenya ɛbrɛ no n'ase ɔkɔɔ yɛkyi no owura pumpuni ɛfrɛ ne yere na ɔde brenya akyia no ɔmaa ne yere esiesie baabi ɛma brenya dae adeɛ kyeeɛ no ɔmaa brenya nsuo ɛde hohoro n'anim afei ɔtena asa so edi amaneɛ brenya ɛde ne bra mu nsɛm nyinaa ɛbɔ owura pumpuni ɛne ne yere owura pumpuni ɛyere deɛ na brenya kasɛbɔ no ama wayɛ pemee bra brenya ewie ne kasɛbɔ no owura no egu ahomkoko owura pumpuni ɛhyɛ brenya bɔ sɛ ɔbɛhwehwɛ adwuma ama no ɔse ɛnkyɛ na ɔfa nipa ɛwɔ n'adwuma mu hɔ na sɛ ɛbɛn du a ɔde brenya ɛbɛhyɛ baabi afei ɔse ɔbɛgye brenya atena ne nkyɛn akosi ɛbrɛko a brenya benya adwuma na mpo sɛ ɔnya adwuma na ɔpɛ sɛ ɔne no ɛtena ɛnha no owura pumpuni anyinaa yi wɔnya bɛyɛ mfie aduasa ɛwɔtwe owie ntam sukuu no ɔkɔkyerɛ adeɛ ɛwɔ ɛsobɔyi ɛhɔ ɛna ohyia teacher asare ɛne no ɛfa ɛnamfoɔ saa bere no na ɛnyɛ ɛkatwa pa bi ɛne teacher foɔ gyeɛ otua wɔn pɔn enum sɛ mmienu ɛne takufa bosome saa bere no nso na aduane ho ɛyɛ na ɛwɔ ɛsobɔyi yie enti na teacher asare ɛne nadafo pumpuni etumi ɛhwɛ so yie bosome no enu baabi na wɔn ho asa dada ɛba saa na ɔse mmɔfra no ɛmfa borɔdeɛ bɛtem ɛmrɛ sukuu teacher asare deɛ atono ne ɛsankɔ abɔ teacher pumpuni emia n'ani esua adeɛ ɔkɔyɛ sohwɛ enya teacherfoɔ esuaeɛ mu ɛkwan ɛwɔ akuropɔn na wofoɔ ehu ɛfam da enti ɔkɔ ne sukuu no wɔanya mmoa kaprɛ sei ɛmfiri wɔn hɔ
sabre no na otua esuafo no eka kakra entina onya bibi ereto ne ho niema se oma kwan na okọ na wofo ho ewo akura onwene enkenten esene awoma eton owie school no we no ochechirefo eko apedwa odi adikiremu beye mfie mienu pe na odwane eko school pom okosua ekwaye ho nimdie owie no we no awrokachafo pani ede no ko bebobra eho na wonum adwumaniti ewo bra brenya eko ho na wadi bebobra mfie enwotwe wawale ewura fefe bi ofre ewura no boafoa wone no ewo emaberema baani ewura boafoa eye ochechefo ochirade ewo bebobra entem school bi emaba baanu ene wo mu na etie oye owura pumpuni ofase no owura pumpuni efie no eye abentia adampa ewo mu no eye nan kese baako a ewo mu no eye asa na miensa aka no epia wasiesie ni nyina mu kama owura pumpuni ene yere eda baako no ofase no mu no enso eda baako aka no eye ahodan adwaye tiefi ene mukase adan so ehihye ofinum brenya edi nansa no owura pumpuni ede no ekọ n'adwumamu wode no ekọkye n'adwumamu empanifo no oma wote asese brenya eye no ofase afei wode no ekọ no office obo brenya n'adwuma mu enkomo ayi afei osinipi eche brenya se obusum no ewu a wode no behye adwuma mu obobo enuma akwa ahodo a ewo n'adwuma mu edin eche brenya se won che no emunia opese oye mu adwuma brenya edi ahobrase ebu an se itro kaka mi o minro kaka mi o kaka mi ampo kwa mwasi anansio itro kaka mi o minro kaka mi o kaka mi ampo kwa mwasi anansio Adom se sreku si anansi mu no mfwe nansi mu no mfwe nansi Mitro kakamio minro kakamio kakamio pokwa mwasi ananzio Mitro kakamio minro kakamio kakamio pokwa sabre nachese ebusafo Kenkan Me de na no asuguzua wutina wa dun 106.3 ya de ebrewo na meka sese de kan ka che no Adom FM sese de ye call DSTV and Go TV free brand ya ye wuram de ma ye koya no na sese ye wo audio channel so na sese enyasem kito akwa channel no ko 883 nes 883 obenya ho DSTV no uko Go TV so 196 there is a Adom below of Ghana languages for so abomode papa omu na nguma ikinkan nyina ho ne free ti bomode na fo ni ekire ho na ekope eko se watwe nguma bie na bia opese omu ehwe bibia de ma wono okọ no omehwa amon omu sisi ama kama ebia kasa ni nyina so ntine from below of Ghana languages kasa hudo ni nyina no omu ye ho adwuma ho eti bomode ne fo ni kire ho opese omu audio mo mba ama kama na bibia akoso na open mo bia tonso ho anso na akwa benya bi baby omu wo no ewo 37 military hospital asoja fo atan ho no aso ho no hospital na ho no ho anu mo tudu kaukudia let's say udrope ubisa ubuhu mo ewo ho no otu from ewo 03029067661
and as 03029066762 o sabiti makamo na chise no ngoma yedi edijuma no edina so ene brenya na brenya yimano osanto ana otwere edito below of Ghana languages for ya na tintina yibi ma yede ebrewe sabre yen sabre kra na chise yabeko abadwafo ho na enomo atwetwe ho enkomo before wede madam ma yasan ababiem meka wo se kosere bia so na do fidi ato adom 106.3 na otiase na meka bi so for say boshe ba spiritual soap ene ne semra no aye krado bo modi so benye bi obi bia nya bi wisu obi bia dwale bi na ehun sam de wana bi di ho adanse ebre beba meka mu nsam ni jai nkofo nyema makọ gigia makọ totono a edi munya no na osusu wade ne wo haw ni abrabo no wo haw nyina na enfiri so ko 02053276661 02053276661 nwanye bi anase 0243706055 na bomode ne gibi na wisu na waka ho asem we ifrinya me ho kama yo ma yemfamfiri yema so prophetess anase ojifo ba prophetess Mrs. Grace Owusu Afini Mensa Grace Divine Hearing Ministry tienko mami papa yenhwe obapani yenhwe brenya emse baby adui o free teacher ni teacher hoyi oyema enema you know baby wa babedu no ene se wabedu sa owura pumpuru no no nyamiadu ne nema nyina ye echi no yemfam free ehonum ebra osienwe driver ni no sede adoya wo ye no a otimi ejininim edi ko hu no se yehwe se enei se su no eda so wo enipam sa that's na we dey men song kan some kakra en wish me bia wo UK ma me first dua and na eradide afiba ko kan na fi ho o UK me sure be radi sure be so wo tie ye pa wo tie pa we tie for tie kankan Germany for no mo tie pa ni America ne sem and then no yakavio me sing say ma sorry fi bribi na ye program enti na e bisu say won questions mami na da ye kaso on sorry na ni so nteno akoto ade odwomo obedwo na ho me wa so dem oh enti ye kaso na ye won say why di mami so say Jesus say ago oh so wanda eni afi why di obi ahwe mami no yamia ina duma nko ntumi ama sorry biom o enti ade e fere ne ko to ba bia edende nanso bibiam na se wo ye adwumaten se enda na hye wo sompo a once ba ka ba ko etweja wo na se woni da wona wotumi ehye wo so kakra eden enye ize nanso bibiam no se wotumi ma bibi so so wo e woni a wahu nti na fe so brenya no na no wa ho brase sunsun oh said you see pem kan ya to no obi o hu ama ne kro ntumi nka ne oye no gagai oh ne hye no ai ne we jo tumi pem ka se asem a ato ne nie enti okan no kra no so woni papi wo ko baby na so won kan no kra said you be si ahya akase no ne o tie wo no ne ne da wo be hu se wonya no kwafo so o fa brenya se no a ne je se onipa bia wo tie no se okura bi na koso bi a ka no kra de wa fam na ato no ka no kra chi na so ka no kra no so betumi a no waje atum so ntumi a na so ka di ntro a na sa fe o hwe na so ti bibi wa kira obaka se ontumi ene ontena na wanka na just na nche ti ni oye no eye no kwanso ano na fe so omo di brenya nim di ni tso na mo no nyame susum wo na yetete wo mo won ono se de omo kan say obom no odi ahun brasie o ches no di ahun brasie esra me say we di me pa ocho teacher we e driver yi na odi asmesi aba enti ko do baby a wonnam bia no se de wo kase se me enambe ya baby oni ba ka so
biam na me de obi na obi wo nipa bi na ose yemfa bi ntimi de mbo na mebua wo na so we de odi aho brase ntimi de me cho bia afu se be bia wo bia no so wo ko bia ni ma so so se wo dikan e de ni hia kasa se esi enipa sikasa wo kasa se de wo sikasa na nipa ba sha wo no wetumi achi watum enti se dia ni odi enim na okobọ promo no se dia ne kasa ne tene ne niama no eno ne ma papa no agriculture akwa se de hwese me kan se die fu no ba ne gu hu fi no sa ai ne fu no ba de na bible aka na egu nipa hu fi chai nia afei na ekọ enti se wonnim kasa adofo so ka page makra wonni ye wa hantai obetre wa tweno ten wo so ne no nipa no wa simpa cha we de we feli wo nko me ye interview na so me say me ntumi nje wontum enti ya bra boy ye boy nyina no ye kasa se de sie tem na nti ko nipanim enti me de make we ha kakra ne say Dre kasa ye. Omo mde no kwa so. Yo. Ni mde kasa. Nana Abra me da say. De beka ne say benya otuna kan wasa ada o. Brenya da awada na midi kanka say ensa no ye de onom ye no. Samu. Na ensa nu akiri nso ye nna. Shawo mo kwarinsafo no. Omo no monsa acheri abu akọ ndidi mpo na nansa nkia fa oni ma se ya wajapade ko se nka ya bi ni bi wose banko ni ko awa ho che no no enyum no so twe no ko bia ba ono ko no monsa na wasa akọta ka ni mu so ati ase etawa wo ni nsa ni nya de akabom so ati ase ina adeda no wati ase obi imagine so obi onu monsa da na first day wa ko no monsa de na beto no obaboro benya so hwa asa the first day or the first day so do no monsa no so what you say into obaboro oburu so da do beda so what you say enu ade enu arewo so what you say se nu kum to wo pam yan fon ko to speak enim na nu mbok bang kra obeda wobeti aso dem a ye piji kwa no oda enu so no onom san enu so very good bon so de ho mabia to so na enu no what enu so obu on so e susum bone atinimu obu asusuba on that the moment so bedu asori fi ope na fi order no bro mo ni nyina susum ase ene so oba so what you say obu ani de na susumbo na tinimo so what you say asa bon something dey maybe two out to ni pan so the moment so bedu ope na te say so me boss the spirit mama obi kapa na so the spirit ni bibia de abafom say the make no what you say brenya de ne de aya areho the make susu say aya areho ina to brenya ina nsa na okono mo no nsoro so what you say enso akoka ho ina mana de ada okay so what you say ene man nyama ye de ekoya no nti brenya kodu krom a mbrante no so nu mbrante no so onyankopon ye de enshiro mo revenue odine kwa revenue no one no kwa no edi nanim ko hu ono nadamfo bia nadamfo no onim se oye adwuma ya agrek ni bi sa no sa agrek ni no so ni no di nanim di na kwa na wo hwe no ama wati ko hu sa so what you say enti ba brenya no bika bibi nani ma no so ye sao brenya ni ma no so ye say gentina ma nani ma no very good because they are to no anye ontra baby fa ko me fancy watan baby be say mienu so what ma say brenya tan baby be say mienu wo bo hu modern brenya say me akwa say ananu program ye na program e dankofo e program so papa sao ye program e papa bi frɛ me papa ni edwuma o bank ba bank mimbodi okay osina na man ye edwuma o bank na ba bu so mu ba ko pamenya problem e me fi obo oh wa ye edwuma ewa company ni mu no bu so ma ko obefi ho obesa ko edwuma foforo ye beje no bu so ma ko sendu obesa firi ho so what you say okay before call papa ni frɛ me otesim 200 Ghana mi obi azu ni ko ma say o ma miska on say ni miska okay eda papa ni frɛ me ka chapter na ko na ko so asem mi anka me problem na mo ye de mo ka wa ka mo so what I say na de na atumi nie na mi ka papa ni say de wi onu so aka na koma me ma so e me charge ho de wi aka na koma a wetumi aseni says kan mi so ntu na mo no mra me so mo e bia ma obi a me de bebo wa no woni bibi sala problem bi wo ho ono anakasa na dafo oni ni wadwumam akodi ni hu konkonsa e wadwumanim akosha ni tanfo wadwumanim ho ono akasa na dafo akodi ni konkonsa akotwa so e da tro wesikasem ama ye ba be yi na di
na me ka chen so mbra me so aban na me di adwuma me koti tamio yes susu me di nechi so what is also the end say favor the obeja e de nye adwuma no be etire no uka sam uka lamentation 37 sorry lamentation 37 bible say ye de koso so me nan ye tweme san e wo mabra bom what you say it the matter was say ubenya adwuma no so ye be sa twa dan asan okay e mo untumi ye de enko wanim okay say the make what you say untumi ye de enko wanim there say hwa brenya no what you say brenya na brabo sara brenya brabo na akoye obenya favor na akonye adwuma no so on che baby problem no be dey ebeba adwuma we papa ko pa man eja popudi ko pa man open yenko ye market to enkom se na me sha to obenya problem na say fifi omo odi ya sha dey asema da bi hey agrona e distance obenya problem come na side as fifi omo open ye market to omo se na make right ma say papa de ba me wana make sense on jabotre ni ankasa na danfo na ide oye no me koti tami o mi de so nim sa abai na me de ye adwuma me koti tami o wi na me soja na me so ombo obi o we adwuma din bia ombo ni din na me de tami o wi ni tujam na 3 days endu nankasa na da for confess say ono ankasa na okodi konkonsa wow na ka ye be yi na di efi adwuma enti yo se baby na me ka brenya no nani ma no ho so ye before say nani be ba no ho so no na too late hey na da ye do si papa na ojano no the great iron breaker ba ko pe sapa ma do di nedwuma mama am say asim we di atwetwe nsema papa enano brenya enne ya wo ye na me say obi kura timi ko hia dan mu aso dan mu nyanko bi tikam ne twem ebi hono mu ebra ye be kan yankopon se be kan kwaja asema kyer no woda wo hwe sa na obi kan ho no bi yanko na bi obi kan ho sase ena me sese ena menue kan o se na oja ho na o kan sase sisia no se wo bo bra na wani amba ho so a wo be fem bibien frimu emba na so brenya nani man ho so se de ne kan no so ono nim so wa hodi betumi dia bibi na twene se o wa hoden no wo ye di afi onye kwadwefo enti bibia mu betumi aye na dwum si da ho onna dweno na so na bibi edinia na se nipa bebre da so wo ha obi kwa sori se de o ka so mo frɛ sa no am kwa so be kwa katena wa bon se obi kwa not ne nchen na ono adwuma ya so kwa sori a no ho ogidi ne no obo enna ehye no enti bibi be free sofuru wa ba bia no ebe pa no ho ebe twa no ho enye dwuma ehu mu asem na ehu pa na ne ameka ne se wo wati bibi enkrofa fre na ya amanfo fre yom akomo mu akwantom titiro enimo mu fam obi pefa obi akwabreche akwaboa no onye duwa mani bani nya adwuma pe obeya mani bakora brabo asai e makoma de na da fie wo enti se wo wadwun se wo scout me dia yam ye enti wo mfa ho embo nyame na se wo mfa ho nhye ba bia wo beya last minute no ne obeto aduane simpo e de ma wo enti in fact am for ebre e wo omani a eni omhusu nti breyin na ni ma no so se de okana se nia enka esisi wo na kwam nka okobiem no na so onye ko ya gina sumje se otumi hye na chikwan ye hu mu adwuma yi enum bebre na esi ni pa kwam obi wa hoden o sika bigi no ye bibia last week no ye mobo edimenta obonsi bi otumi ofiabreti bod na ntare chobi obewie che na ntare na kade na nyum nyam agye firi ne nsam ma ne di muso kwakwa adwuma mponya bi ye da amafo sufre da entimi ne ameka chetiefo nyina se breye na nimba no so wo so wo asetina emu yanyo ne mu nyina wani ba ho so ye ne ntam wani bra ho so na pe baby pe kwanhye ne bi ho anaso ho bonyame fo ho ro baby a batumi aboa bambo bi abo ho sase koto baby no na meka bible say hey enti Moses san ne rade friend no rade oye munkum kase o de munkum kase etwa no 6 days to so 7th day no Bible say enyimunyam munkum ne bakasim to mo jeje mo hu say Moses tumna ababo no ban no eyeja onyame enyimunyam munkum eyeja ehye nsaje ya hye se wo hobi no do ho twirade so a eja no betumi abo ho ban ti brenya ewo na wakono minimum seke asafufro besi sansa nia otini no onjina ye no no de bia no wajina ofo se bia wajadru no
wato no enti ne wagina enti si wanche no am bompaye amfa no amanya me a me kan piem se munkum no enche no ho enhia ade afa na nhye mu a obenante keke abambo bia obebre ebedubre onya yanka obeye no na ho odi na apa ase be kwakofo e telephone no e ne amanfo bedinguta no ma memfa ebia ye bewie no ya na manfo tesimi no mo ha me ene adade nana fa mo number no mai ni mfra mu na eja o mabai o muntumi nyamintimi fom so mama number ni 0242 842459 0242 84 24 59 usabitu aka mama ana nana oja enso sapem won so number ni 0242 96 5466 0242 96 54 66 ana dia kan 050 988 9588 050 988 9588 na say ubahame fa number no ye wie kran so a edemo e say omso ma yade ye tom sa from na wo mfifire chichi benche na maso maraje no ba sabre e amano etudwa number no eye 030 22 16561 030 22 16562 Adom 106.3 between aba na iya bonkobo so de wafa film as I come na bibia atoyi me ka say a film na program we there so far so good program bien no Ghana ha e o decision between that two yehu bibia biwom bibia biwom onipa wo hyebre ene wo chese wo dan for wo yie ni nyina ha ni gina cause until between aba Adom 106.3 obi ba menye so hello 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 yeah me bacho ya force na fifa ya fifa la touch me fifa price ya ni wajin tire this year osha abena me case ya we dey be amaka na makensi so ene na mi ni aba ene ohen ba ene so kai osha wa brabo bi mu na se niam bi kochim ewo wati a shedambo anda Kristo ene obi awo ba bi awo ba opri to me ba na yoba enti shisheda bi na fa ho kire na o shisheda bi na do ya kire na do ya kire almighty ntuya asisi timi na so na timi bi ekati odi ya when you say o bamba o tibiapa na se wan pe asasi tibiapa na nti wa o be ye bia na ekati nti next me yan say bia o mo kanu o hwe ni o nti na akotam ni o nti da bi ta na o nti because na bia wa ko je se be ti ni akono papa o papa na yere trampo be ti me e be so jato o na duma no kra wa ko yam no so no da duma no to kra no o be ya tamfu wo nti no won hwe na na mo nti o mu ye me da so yo ya da se papa edwasi nyamishirawo hello ya dwasi hello me bacho ojun free kasavire no anasa me bacho force na fifa je t'attends que ça c'est mon gars c'est mon quoi yo ma obaba yankoi le poisson denya je sais pas na de Adom so opso ye no na ntime and na me sema de ntire bacho me dance yes that's papa wa body to my papa mama mi shira hello hello yes the bacho first and fifa le tazo me Mr. Diamond yo mami yankoi yanyo ajunchire kaka emandesiawo wo mere me kirefe nipa bia da ala so ma le da ho se na mo kanu e be ti abale se papa ni ko be ma o no ha e fi nje so bo mpa e na ya ko posu sa ba ju fre yo ya da se papa mami hello akra
Hey, father, Okuapimai, Omunina, they was sending. I am going to Okuapimai, Yen, Papa, bring an end and I could see Jang. Also, with your papa, and we. President the Super, and Yamisha, no name council. Yo, Agora, Okaran, my member, my basso. Na member way. In Payinofuna, Asia or Nana, me, mamma, with this work, Pacopa, a way, bring up a boy in Amman. Agora, I make a Benya, and I'm on 3 million. Sabi okay or sanda okay mu akura na nyankopon okodi asumdwe mu nyankopon yi obofo bi o ye driver e de share abadaya driver yi nyai a o sande ne ko papa yi so esi onipa no kwaye ne tanyene eno shi driver ne sense ya lo refer ina wo sa abadaya onyi asa abadaya ne ya lo refer de ne ko e ko hu onipa ko emejedi se benyan ehono obenya problem kwa ni yedi ma ne bebi awakodi ehwa na akoma so da se ewo so okono ko bobra nti bibi kakra mesua bibi wo driver ni na okusia no driver ni nyo tubuase ene odo ene ode kire blenya ena blenya ko hu bebi ewo so okono wakodi wo pepepe nti obi bi ensua bibi enfa ade driver ni ye de ma blenya no Yo, father, Yamin can be as papa. Hello. Hello, good evening. Yeah, video. Yeah, Madina. Oh, and now me double say na I'm gonna take on. Yeah. Hello. Thank you. I'm you. I'm about to me for make a transfer. Papa na. Okay. What more didn't be a free French? You, any about why inquire about it. But I told you, Miss Mekan, so say, Penny, I sorry, dear, no, your teacher, you know. Okay, some be fair, or no, say, none, say, come near the Antino, on Timmy, and she had the inquiry, and tell you a similar, so tell you a similar. Dear, here. Oh, kuse dodua. Hello. Me pacho your first and after favor. Pacho e job thing e kasi. Hey, wafa boat yankoi. Yo, me chadipua, rama chande yes no. Adibi ebe no. Aya na social. Nti e me fa body bring onoran kasa amobraso wono. Nyeshe ready obaya mano na ebe na mitia a prophetess my friend okona na akasa nti mesa afre bi madam ase yes sir that's papa prophetess Midiane Grace Mrs Grace Usu afini upa betna ka afini mensa ana Grace Miss Grace Usu yo hello yemfa do twato una twato hello yes ejamo ajo ya midio engoma the first and after favor Pastor Mudidi John Kweku. I'm also program on program a nice program at least all things in Yempana or Demonade. Yeah, that's in your Yo, but more one say oh Mr. Miyambua but one me if I say they are no job but yes if you are mom here they are not because more than normal mention. Yo, yate that's a papa. I do want to say, I had the dead Kenkan Me no size. You claim na you free mamma so Obapeni so. Obapeni. Papa. You mono to find na you the idea na otwe. And o hwe brenya sem the be do no hwe as onyamwa. Enso no obehero na akowie se de na akowie basa. Yanhwe se ene nyina no se de nipa bitimi nyamo ne nso no ebi asa ne ma no bibi sina kwamu a bebre beka se onipa ne suban na enye ebi kra ne nyine suban na bibi ne die chese de moka no yanhwe e hono nso kozo ya onye bi kra di nanim mo tu ade no koy yo nana ya me show bebre baby ya bedri me pese me twini panyin enipa bebre adwen eba botaya se wodi si wan kase wa brabo na wo bo no ne onyame ntem
Wow, me person obi anso ti asese. So one day no wo sika, no ye bibi na se bibi cha asese. Se ya na se ajigu a, se wani ba wo so. No wutu anamo bi ese nda me kwa menyanti e bia pomponte wadada se ewie brent no yakopon yiye mu bi no asi wose so how bi da wo so adwundwu bi da wo so abra bi wompa na nyempa e botente ye cancel mo ani aba ho so wo bibi ho enti wa wutie enti ona mfefo nfese o meti asem no e me denti bompa ma me to no mo bra bi wo na kwanche bi wompa de be ma ho ato brenya se wan hye na ni amba no so wentu anamo ordinary good luck na baba na so bad luck na be twina san the viana disappointment abana brabom enti ni ameka ne se wo bebia na wotie na sa nyoma se ya hyase enkakra na yesika nko eya kwantu nko eya wari mu nsam etumi ba obi benya be ma papa bi de bia obeye dwane o ma hihye metuto ni ma de be ware na so brebe so no na disappointment abam obi ni papa 7 na abana brabom sira obi ayesa so nyame afa so breaking nyama nyina cases ewebushemu a etumi dini panim bia na breyen aspo ye kan bia na mpo o makafa busum bia besom na o mantumi anya ho bibia na enti enkwala na o achas ninya eno so tumi ya ebam enti na me kan say cases bi o ma wo ya ho hwe na so aka ho enti tuo ne mo bra wo ba ye be church ne se wo ye be to fe be so nyame asam ye do be wura mpa bo ho mo me bibia ye mi cheda se be ko bo esine ma so ma ne me mani na ye do se papa mama ne number no 0242 84 2459 0242 84 2459 wasabit makano nana agwa we me nkasa tenten je me kan se ewiase ya tuwei ewiase na nda wokwa sa na pinti asase bia so wosusum edi so so what ya say me de we nipa o bobra na bra na obonu se oni ye de onya kwadwefo o sore a wonda o bon modern wa bra bona o bonu mu ana so o yo ba onim se when maybe I only better than the body or Bema, but to the end of the day, no disappointment about the Mesrao, and now been and Yakwa, and Tinase, and my name in Jungu, and Mabrawa, and Mao Juma say, and Moa Contumbo, and as a mental contumo, no Yaman in Saran Casa, Minimanka, let him. The edges blue out to me as she be. What am I say? It is the man so only so Bob and Yamanko, and so oh, sorry. What I enter connected for me pato ujara baya ujara ama busum sam ama connected na nanum de omu yusu e dware ye so what I say titino bon say peni anyini acha ena yenyi nche 30 20 15 what a shock kwa so what I say because bambo bi enim eduma wu ni bambo enye so what I say from the number is here na for mesramo we were studio into offer na mintumi peke corner we were studio me free studio pe offer na unsabaka me ye bedo si papa na o twese no ye de na ehwe ni mu nana na o twese no number no 0242 nana number no 0242 965466 0242 96 54 66 050 988 9588 050 988 9588 now just na dey na hwenu now just ne ye be hwe se brenya obefa bi odene wo be hwe nyamensa emanioma ayeye na nampocho me nkama so keto bi on the 6th March Grace Divine omo kan ehun na omo bra cases bia brenya cases bia e da wo so bia no ye ba bebubu asani na yes kwai for us on the 6th obi ambra na yen 6 March na yen yi sade ne free so ewe kunfia dense ya da won wasi papa me ka say spiritual bosheba spiritual soup no ene ne oil no sunsun awale no ne ene me bebre Bible protection bi bi u de bitwale a obi wo abrucho Ghana nyabi number is 02053276661 02053276661 my number no is 0243706055 frame nyabi efem nyagro obi bia obi ma oba usu tobi wisu asa ya wie sabre na erade akwa bosheba edwumede no ebe na ebe me ka say Adom FM CCD
your DSTV and any Go TV. Let's just say channels near Adom. Below of Ghana goes for some about marriage medino Mushama via Kosum. Already aqua Bosheba Nana or Sebunsu Shan Aqua Ena or Shema via Koso, Bidico Kodu Kunisu etch. And then we na what you say, Munum Pepe Sunday, a media today can come with bro. Namishra, no Yokasi. Amen. Ari, say kiss of your 6 in its repair. No wood running a 10 to the senior. And sunny, won't pay enough a dear.